ya wono anso ye Akuapem Adontehene Premtobre Kasee ya wotoso emienu de to ne nananom enka ye animu se nsase bia wo mo wa ehu da ho ehu dwani bibia die ne de enka be ya onfama metropolitan municipal ne district assembly no se be ya ban hyehya ahodo bia opeso ye de ma nkroto ahodo no wonso nya so emfaso Adom Kasee etwaso Premtobre Kasee a wotoso mienu eye ebriman hene na wachire mu se de ahemfo bi wo hono mu a eya na won pese obeyi won sase ama aban ama waye empumtudwuma ewo so a ebebo amamu ni nyina no eya de se ha dwene pa sanse ya na wonum ewi akire a woton ma ankorankore agisika ketuwa bi ewo so ne kasa yemu ene wo kire mu se sa ahemfo eyi nsase ama aban a ebebo amempumtuo aba wonum nkuro ahoduo mu na sanso ama wonum okura sika wo pese wo yempumtudwuma aba saa enkuro ni mu owura yi ede sansemi tudwa wa abra wonum ede asokobo ofomu a wode be hyase esi fruit processing factory a ehye one district one factory dwumadie no ase nka wo ka oman na ye na oman ye yendia ye ne custodians of the land Ghana no na mo ye nhihye ne wa ye ne say yeto aba no bi bedi enso na mmeresuan to say yan no wo ma ye mmerese wodi ohene say edi 8 years 10 years ko there be udi ohene na udi ni ya say nyame afro but e di ashara hihye ne say ko first term 4 years over ko second term 8 years we are untimi nkobiem so hu eno ti wo be ye wo hwa no wo ye adwuma mo ama yen ahemfo no ye no wo bua ye nti etise bibia wo hia wo de be ye oman no be koso no ese bua Mensini krachi won sawom adoagire Isaac Kwadwobu aben enso di tudwa se wono mo hyeda na wo yi saa bia hono mo a wo ba besi saa factory ni wo hono mo se de be ya ebeboa ama ankorankoro adwuma akonkan asase we gina so nya state land eye nkruma sena nanaka ne nkruma ejato aban nankasa sesi anu ode letter brain say asase nyina no odo be ye den industrial hub industrial park na say industrial park dia na say nyuma na ye den ebeba ni lamte sechi ene ye panyini a woda saa adwumaku a wo ba besi ya no na wadi tudwa se emebunu wo hansia a wonom ewo ensawam adoagire mansin ni mu ene potamu a etwa ho ahia no ene wo hwa animu kwan se otimi sisa factory wi a wo benya adwuma aye ye pineapple farmers pi wa ha pempom be wie na amo pineapple ni pi timi say your farms because omunya e blue skies fi wa omunya enti me pese me nya a storage facility. First of all, you be produce fruit juice for export and of course the local market. And apart from that, and so basically storage facilities. You be boa farmers and so